Right, abusuafo for chat obi am obi akwaba e de baba Grace TV so me dey twedi ampo nyankopa do abusua obi a ho ye abusua wada roma so we PS watch channel iso a na wa subscribe ya me na wa share ama foforo nso nya bi ahwe na wa like is na wa comment kama ni na etimi akabo o do wa nche ba ni na nyansa ni ba ko fotim ni na ya fabia from aba na de atumpo na bibia ya from na ayeka behwe na me nka mfa ntuotu a so bo a unse wo mu a obunse aye abosome du echi ni aye papa dadu ba ye nyame dia ene nya ekọ from the team legal wives and husbands ya omugina mu de mai maame asekoso asewa tes team akoso asewa ye omo asem omo kenya so omo de omo ko pede de hwa tentene e de amaye maame akoso asewa e de ahwe pepepe e de amaye maame akoso asewa sanso ye o team ye odobroni omo so gina mu a omo so ekode my sister odobroni na busia e na on say yakoye ni predie e deni a yofunu ba ko makradu ba bia mente was kakraba ema e bia otwa ho nya no baba ye nso nsuran kanya bidi ni na akowie a okabom ma empuntu oni nkabom ba enti yakoye ni predie e deni a mente was kakraba no na nanse obehu a e bia among supporters of your maame akoso asewa which is team legal wives and husband na bia anybody bi bia obi aka bibi dia kire ne yonko na wesu aka bi mente was kakraba na ebia ne bone so ne yie mu na omu na hwe tina ma akwakoba nsa na no na obi wo ho na wo chire ba bi o tie chire ba bi na wo hwe de yakoso no a na odi aweho na nti ama ohun de onye no ho obi so obi na wa pa bas na kokwa yi na yakabo mu ayekon sentokwa na mo beko de a ene mempem ba bi nsa ene me fi bi me no ena sabia me na okase eye wo mu etaye maame akoso ase wachi tim akoso ase wa na se tim legal wives and husbands omo mpanyimfo de krata ba abontin se ye kan kire wo machitafo nyina se ema obi a nhwe akoma ne team popo ema obi a nhwe bi a de bia menti was kakra abanti na se eba na nso ba na mpanyimfo sisi na so bi abanti wo obi nhwe anima bi atisa na woni yaw ema won kase bi a wotwe na okwa free eye team no ho na wo mo de wo mo nyina ye nipa baako ya wo mo fa pem ni wo mo nyina so nyina se wo mo ko apra hwe se pepepe ye ene atenten ne beba e de amaye maame akoso ase wa na obi bia da wo se ba e de ma na maso dweba na nsem no eto atwa ensan so mo che se sebio yesi bia ben wo ene na etwi na ebe wo se men wo enwo de bia da ese ne techrema misremeka wo mo kabom wo nyina ya de baako esu ba bia na otwa wo ho kwa okumia na wasan kabom aboa ama o mine tumpon na bibia ayeboko de busia straight up krata na o mo de ababonte no eno ene da wo fidie nso yes ya omo kan sem kakra de chairman science mo bia ma na be mo bia mpabo bia nya abotre no hu se kon ya omo de ati oni so okwa eno na obi ahwe se nkon de beba nti team legal wives and husband okay letterhead no from team legal wives and husbands you omo say for immediate release omo official letterhead that so omo say we are united and focused on justice next omo de omo ka ama wi asini na ate ama man say na ate omo de omo aye krado say bibia ni we bebu o mabam bibia ni wa ebema we ya pa ba so mesi na obentia pa ba no mo de wo mo edin kabomu sunko pa na ejina abrane e wo kon mu ya omo ka ma wi asini ate so omo da so a ekro mo kabomu no san say ye kra ejina ye papa mu dia ye behwe ase ya kro ya omo ya omo na kabomu na say omo eni eda atentene eni pepepe ye justice a hwehwe e de ama ye maame akoso asewa eso therefore yentu ebo ase na yentie ensem a omo eka na bibia anya bako nti wo so no say dear comrades na say oka e de akire chitafo na to ye maame akoso asewa supporter ti aseme na wo na omo cancel de akire also we the leaders of team legal wives want to address the public regarding recent misunderstandings among our members officially nti omo ye mpanyimfo de ma team legal wives and husbands say omo chimo Wamo fasa akwenya wesu. No makasa kakra. Edi a chechensimu no makasa edi afa mentime wanse kakra du baabi a ya na ekoso wo members ntemu. Ti wo ka dia check Ghana mine wi asina. Eni yenti o masem wo kan. Ti we official ya official on person wo kasa kakra. Na mpanifo person wo ka bibi kakra de fa mentime wanse a du baabi a na ama ne homne so. Our members ntemu. Ti yet was no say we want to assure the general public, our supporters and well wishers that we are fully united. To omo kali a chairman saying na eni omo chitafo nyina eni obi akwa bi onye omo tiche nso onye omo tichafo ni bia nso obom paye ta won ti na koma mu o se nyame se bibia nko yen fam omo se omo de omo nyina omo kabum
ya nkabɔ mu sonko na da wɔ mo ntɛm tie no yɛ baako afei èyí sɛ nkabɔ mu sonko da wɔ mo ntɛm no ɔmo ka wɔn asɛn na ate ayɛ sɛ internal disagreements do not change our mission ti sɛ bi a nkabɔ mu sonko da wɔ mo ntɛm ntɛm sɛ bi akɔba sɛ ekuo mu nyinaa na bi a nipa baako ne baako aso besia ne ɔbɛnten ebi enyamɛnten ho ase a no nkyerɛ sɛ botaeɛ nti ekuo no wɔ no ɛyɛ firi hɔ daabi ɛno nkyerɛ sɛ botaeɛ nti a wɔn aka bom sɛ wɔn pere pɛpɛɛpɛ de ama ne atɛntɛn de ama yɛ maame akɔso asa no nkyerɛ sɛ sɛ mɛtɛn wɔn ase bi ba members ntɛm a na asesa wɔn botaeɛ nsa no da biara da tí wɔn ka ama amanse ate aseɛ ɛna afei wɔn to wɔn so bi na wɔn sɛ we are standing strong side by side with one voice and one vision nti wɔn so wɔn deɛ wɔn ka amanse nyinaa ate so wɔn gyina brane papapapapapa yɛ fapem ho a wɔn ekuo yi na soɔ ɛbaa yɛ na wɔn kuso akura mu abɛsi na no ɛnsesan enyi mfiri hɔ na wɔn kɔ so a saa bea mu no kasa yi wɔn egyina pintin ɛfa ne ɛfa wɔn nyinaa ka bom na wɔn gyina pintin hwɛ sɛ wɔn bɛsi ban aresi biribiara bɛyɛ bɔkɔ na gyina wɔn gyina pintin nyinaa no ɛkɔ akɔwi sɛ wɔn de ɛne baako ɛna afei ɛyɛ ɛnisuadehunu baako ɛna gyina pintin ɛne baako ne sɛ ɛne baako ne sɛ wɔn pere pɛpɛɛpɛ yɛ atɛntɛn de ama yɛ maame akɔso asɛwa afei ɛnisuadehunu baako no wɔn gyina mu ne sɛ ɛnisuadehunu ne sɛ wɔn pere pɛpɛɛpɛ yɛ ɛne atɛntɛn ɛde ama yɛ maame akɔso asɛwa nti wɔn sɛ yɛn ka ɛnfa nhyɛ titafo nyinaa afei wɔn to so bi mu na wɔn sɛ please do not let any rumors or misunderstandings confuse you. Okay, yeah, and when we are not just there, I want to say our focus remains firmly on our main goal. What you can will be able to say, "One more tayena, ejna bako." And yet the omudi si omudi so amaka wasem so omo hwe pepepe any attentene e di amaye maame akoso asewa. After omo to so bi no say getting the justice that maame akoso asewa fosu and maame akoso abrempo Malumba's family completely deserve. No, or say one more focus in answer medical account. Ye maame akoso asewa omo pe attentene ya man si nchen wi a. After ye maame akoso abrempo ma. That's the lumba bi aba. Ono so wɔn mo patentene justice de ama no afei ya no kwa so wɔn patentene de ama yɛ maame akɔsia bempoma de a na to a larger extent wɔn patentene de ama that de lumba busua nyinaa ɛna wɔn patentene madaroma de ama wɔn sɛ de ɛsɛ ne fata nya patentene bi akwa ɛyɛ patentene a abusua no ɛsɛ ne fata wɔn completely wɔn deserve ɛna wɔn pray de ama wɔn yes ti wɔn aka nsa ɛna afei wɔn to so bi no wɔn sɛ please do not let any rumors or misunderstandings confuse you. You almost said Ghana for nyina. If we are singing na teacher pani o machi ta for ni obi a odi akoma pani papa ta obachi na say. Wa mo ma etita video so hu bi a obi ka hu bi a nipa bi ka ho asem mentem wase bi a aba members bi ntem o ma na confuse o ma no ma wo mo eni so ade hu ne kom yesi o nso ọmọ ma ne emo abamu mu no mkase ne mekura ma pa ba ma pem ba bi atena e ne menta mo chi biem ekun ya mo kura me nka ho biem because e bia ne ma bi a mehu ni ade mentimo asentino na se mo kwa bi a munye focus e wode mo yeso da bi omo se entisa nti wo ti achi na ho bibi sa me ma abamu mu enhwa akoma tim koso ane koso enya ho ten ne konkoden ne kokoni na ehye bi be pie o mo nunkum no achi se da dum ba no anwom o kan ya no ɛwɔ ɛyɛ no so twɛ ɔpɛ sɛ ɛhyɛn bi pii mu no nkɔ akyi na wɔn de wɔn gyidie sɛ edi na hɛn sɛ deɛ yi a ɛyɛ deɛ a ɛnkyerɛ boa pɛpɛɛpɛ yɛ ne atɛntɛn ne wɔn hwɛ ɛde ama yɛ maame akɔso asewa no pɛpɛɛpɛ yɛ ne atɛntɛn ne wɔn hwɛ ɛde ama yɛ maame akɔso abɛnpɔma pɛpɛɛpɛ yɛ ne atɛntɛn ne wɔn hwɛ ɛde ama dadu numba abusua ne nyinaa ɛbɛpɛm ɛde ahyɛ ɔbɔ ade nyankoro pɔnten ɛne wɔn nyam tuma obi a ɛmpa ba ɛna afei wɔn sɛ ɛtɔ so bi na wɔn sɛ we are not distracted nti na sɛ wɔn deɛ wɔn abamu de biara da wɔn entwe wɔn de biara da wɔn gyina pan ehura fapem no yɛ asanse wɔn ɛkɔ so no ntumi ma wɔn nyae mutaye wɔn de asi wɔn so no wɔn ntumi nyae nto wɔn de biara da ɛna afei ɔtɔ so no sase and we are not giving up na sɛ wɔn abamu mu wɔn nyɛ mu sɛdeɛ mdi kan kai sɛ wɔn nyɛ mu de biara da deɛ obi abɛyɛ biara no wɔn odidi ne da so sɛ pɛpɛpɛ yɛ bɛba ɛna afei wɔn sa ɔtɔ so no wɔn sɛ we are in this fight together na sɛ saa kun yɛ wɔn de asi wɔn so wɔn kun wɔn nyinaa na aka bɔ wɔn ko nti ọmụ nye ọmụ ho film emu obi anso nye ho film se bia mentimo se bia ba members ntemti ya pe be bia tena there bi and also to us no say and we are moving forward till the very end enti abra ompa ba na mo aba mu bo no emu no do ho say mu nyina mo ko akomani mu
mo nyinaa mo kɔ akɔmanim gyina brane ɛwɔ kon yi a mo kɔ mu akɔpem awie ne sɛ deɛ krataa yi ɔmo aka mpanyinfoɔ tim legal wives and husbands mpanyinfoɔ yɛ aka sɛ awie deɛ ɔmo hwɛ nyinaa ne sɛ ɔmo pa atɛntɛnni ɛde ama maame akɔso asɛ wɔn maame akɔso abɔ mpɔmɔ a ɛna afei ɛyɛ deadline babusua ɛbɛbɛm wie a na afei wɔn sɛ wɔn mission na yɛ accomplish wɔn de aseda ama twɛdi ampɔnyankopɔn sɛ waka wɔn ho na wɔtumi gyina mu akɔkɔ mu ɛde abɛduru awie na nkunimdi abotire ɛnso aba. Now, one wie na ọmụchọ say, thank you for your continuous love and support. Nti ọmụ dase. Na ọmụ dase a, na ọmụ da team legal wives and husbands. Baako. After ọmụ da maame akọsọ ase wachita afọ nyina. After ebi kura wo no onye team legal wives and husbands na say onye maame akọsọ ase wachita ni na nso. O wa akoma pa de ma ọmụ. O bọ mpa pa yeta ọmụ tia. Ọmụ da ọmụ nyina ase ene Ghana man nyina. Ọmụ da obi biara ase. Obi biara wada and so thank you for your continuous love and support. Obi da obi biara ase. Odosonko amanfo ahyase ya da na di akyere wo mafi bia nsem wo ahyase e di besi ne no maba mu de bia the continuous love afenya no nko a se di amanfo di odosonko ada wo ata wo achi no saa so na binom e de eye etita papa I mean support a emu continuous support ata wo achi a fi kakra amana bedu ne ya ni nyina no mo di omo gidi yie pa se ya na omo taking for granted omo ni so di amanfo aye for all the love and all the support. Almost showed Yama, Mamma Kosia Sewa, after Tim legal wives and husbands, and then Tim Kosia Sewa. And after finally, almost say, as we always say, they said there be our cano, there be a young accounts on war, both to be our time. Can't almost say, as we always say, we move till no more train of best and so yeah, or team, as we always say, we move till let's say. Omo de omo na gina brane ya omo kwa kwa ni makosi awieye biara entumi emu omo bam di kratai tim legal wives and husbands omo mpanyifo no omo sa hyase ya omo de aba mountain so omo chere se da bi asem dwo for omo fon to Ghana Ghana for yin ho se ema obi anhwe akoma ne tim popo ema niam kakra bi adu bi esi ema obi nhwe no nka se oni niam bi gu esi ntino e kan se mi ni akire bi niam bi gu esi nti bi a me mpa ba bi ta da bi na omo de wo gidi pa se and munyam bia ya na eni abakosem no yesi ya ne ni na so ena ya na Christopher tai ka se fiada ma ne hu na ma na nka kosia da so we eni ho ento mu gidi se de ekoso na eni yimu de ekoso na se be ya me bobo na bibia ya asodwe na bibia ye nkun bi na pepepe ya ba eno ena ye omo ni da so eno ena ye ekon ye omo kun ti se wo hwe me na bibia wo hwe du bia wo hwe se members ni bi etwe ho ekon na nyima bi se akoso na wo hwe na bia ehaw when be a opa ba no abembu a so omo kire se yen kan kire mo se enu nse sahwe ni ye koyi ni pedu bi amete mo kakra beba but ye de awie ni na abeyen kunbi na nka mo aba enhwe akoma outing popo na mo hu se wo mo mpanyfo da no ene the larger group ni na no o my focused o ma wi ataso pa o ma wi ataso pa se kwa pem se e po ba da kuma se de me meka kwa pem se nkura bi abegye so wa asase sui ombe koso a akonkodin ombe koso agina brane akon pemse asumdwe beba akopemse maami akoso asewa ebenya the justice otisefe enso so de buzia we de no na nyame adom ye tipia ye de ababe somo se de asiete we anticipating how this issue will go na bompa ise nyame se de bia I can yes nyame se no amrem don kasa ma asumdwe mra no amrem don kasa ma pepepe ma bala asumdwe beba na pepepe beba edi se bia obi a oti baabi abusuafo obi ewi a oti baabi na ohun se nipa bi amwa nipa bi enima bi ebi oye na ko hawe nipa bi amfa ni di ni bu ama nipa bi ama pepepe ye ni justice bi ohwe amen ti bi a una omo hawa omo edi omo areho no ye tie ni address ni na bu ama asumdwe abanti bi de mugidi pa se yankopo twedi ampon ya adom abusua na pepepe ye ba be bu ama asumdwe aba so there was ye de tu ye ne so no agidie ya wasi obia ya ye bom pass nyame nya adom na asomdwe ma no ye mfa nhye yetim se obi wo yawdie die nti asomdwe ma nse obi di yaw obi di aweho obi ti ni so e won nsem aban mu obi aboto e won nsem ya aban mu na ba ne se e wo bi obi hu ne se ya ye ntwanchi bi atiam obi hu ne se ye ntie ma se obi hu ne se ase ya kameka sabo ahye meyam ti no na ma me yawdi a me di na aba ti be ya na sa nipa no yawdi a odi to atwa sa nipa no yawdi odi ne to betwa
ɛgye sɛ wɔne bi a ɔyɛ nneɛma bi a ɛkyi ayɛ wɔne bi ɔyɛ nneɛma bi a ebi ɛkɔfom ne kɔtia nipa bi no ɔtutum sɛ nneɛma bi a meyɛ bi a webi ntwa yi sɛ mmerɛ ɛsa ne tia nka menyɛ ne saa na wagye atum sɛ bi amfɔnso ɔbaa momfa nkyɛ ne yɛnkonkɔ yɛ ne biribi a ne bɔkɔ ɛno kɔba ne nsa na pɛpɛɛpɛ yɛ ba na deɛ sɛ fata obi a obi ansaka biribi a to betwa pɛpɛɛpɛ yɛ ɛne atɛntɛn ne ma kɔba sɛ yɛnka obi kasa aboɔ nhyɛ de yɛnkyim fa bi ne yɛnyɛ nsɛ da bi ɛfa bi ne yɛta n'akyi deɛ a ɛmmoa ɛma asomdwie ɛmmoa ɛma pɛpɛɛpɛ yɛ ma deɛ abusua yɛmo mpaeɛ biribi a nso nyame yɛ sɛ nyame kasae ɛma po aso ɔkyene yɛ din a ɛdeɛ mogidie pa sɛ nyame na bɛkasa mmerɛpɛm na akɔma atɔ yɛm na biribiara yɛbɔkɔ na biribiara yɛ asomdwie nti meda ase sɛ ɔgye berɛ na ɔbɛhwɛ me mede de kwabena wɔ so ha yɛ by Grace TV abusua yɛbɛsrɛ sɛ kɔ so ara ne yɛntena na yɛwɔ nipa bebree bi a yɛde bɛsom ɛbra no ɛne ɛbra no sɛ wo subscribe a wodeɛ mekura me nsɛm kotɔ mekura ɔkotɔ dwom ɔdaroma sɛ subscribe ma me wate na wa like na wa comment na wa share na wa turn notification no na bibia to mu a wo sa ka bi na yɛka bɔ maboa ama yɛ man Ghana ɛtum pɔn bɛda ase sɛ wogye berɛ na wohwɛ me na mmom kae sɛ yɛtɔn fie ɛwɔ atwoma yabe fie yɛtɔn wɔ atwoma yabe na yɛ 4-bedroom house baako yɛ master bedrooms no ɛna 3 yɛ aka no ɛyɛ single room self-contained yɛwɔ hɔ kakraka wɔ fie hɔ kitchen yɛwɔ hɔ no nyɛ asɛm ketewa afei garage yɛwɔ no kɔfoɔ bars bɛyɛ 50 koraa bɛtumi akɔ bisua wo mpɛ no deɛ na wopɛ efie no yɛ kama yie papapapapa yɛwɔ rooms no bi nso wɔ ɛnya ntakye nti wokɔkɔgye a sɛdeɛ a wopɛ sɛ wɔyɛ no na wayɛ at your discretion sɛ wotu pɛ sɛ wode ɛyɛ study room a wɔmasua deɛ wopɛ sɛ wode yɛ office na work from home atogye hɔ a saa nso na wopɛ sɛ room a akɔgye I mean, open so convert now the bedroom now you have more rooms and also already because it is imperative on you. There was some art and so and yeah, what's now we are doing now brand what's now we share room now we share mountains now we drink home. The baby are quiet the amount said yeah I say now if I own pay in the day now pay. A 4-bedroom house if you need to go no and what did you want for number not a fabric for any on kasa the baby and queen from out. Atwoma yabe office of like or 10 minutes drive ben ebuakwa ben tanoso ben santase ben kwada so ene in crowd ya aka ho new site to choka sim bi en what waka me bi en ho na ho new site ye no so ho dwo na obias the field obi ato nya new site e bi ekse bi komukafo eba bedi munya abayon bode da bi nyameti bibia sa ma nti no muntu na mo na bibia ankoye emfama said ya esse na efata sanso na mekan for Better Grace Financial Services said ya ma Ghana for more American and Canada Better Grace Insurance Group papa financial company papa ya we intermediary financial group I'm sure bra wo bo and this care about nsema na mo insurance company sefata no na bata na oni omo to na mo na da chibi okwa ho hia mo a ho anchiro ompewe na edien na ope Better Grace Financial Services, financial freedom for everyone. Only one kwa him, and as only we see sika, only one yankita, only one boa insurance company, papa, man, and we see sika ko pension. Na be our pension, wa America and Canada, wa Ghana for more America and Canada. Na ko ba se uhi sika, on betam sika boom the amount. Sika boom on betam the amount, tax free. On pay with the na pay. Sika betam the amount. Tax free. So as na bra only one see sika na no ko ba na ma de sum na so nyame ma ne mpare na won twinko chi Mr. Mika aha ne amanye bi ba na nti wontimi nya adwuma bi mu a ombe so no ma hwe wakopin so be nyame dia na wo man so o ma hwe wo man wakopin so mu college ana sesu apon mpre dia na opɛ ɛho na meka for dia ma fa number na dia mo kase na bibia ne yima Kumasi ya Ghana for bi asi akwa ba Kumasi obi a wa ba kra ba do won krata ɛwɔ America na Canada wo Japan o si ska ho a wo se fata se on Better Grace etu ana mo na bibia ekoyi entima abusua be de kwabena wusu be da asesa ojibre na obehwe me nyame ka ho na wontina nim kyo ebrepam ye behia koso a ehwe by Grace TV sansi woni pa bebre ye busua ni die ni ambrase kwan so ye de besomo ni ahwese ye man Ghana ebetumpon Mr. Bi bia afi ni ahya asenti nyema ni bi wa na touch mam jitumpa ebia na camera bi I mean video quality bi ebia sound ana bi sa busua Mr. o nya boche na yen konkɔ ni nim se nyame nti ade bi ahya sene ana bi o ba nyame nti beju ho na me bia yi ati ama nti da se wonya boche na ade akoma pa ene mpa popa eta echi nyame nka ho na onye oso akoma so ade mfama bepa me behia makra bye your perfume near my libu ye homa ye hoyesha na ne ye nije wo mu ne say perfumes na egu show ha no sa wo ba ne woni je hu bia ye ho tester na wo ye showcase so wa he shum ye bia no bi nti ai ye ka tester na e chere say nya sa na aba beto no unim de we a na aha share packaging now ba wo hwe ti we amber glue
amba globe bebree wɔ hɔ nti wohwɛ Obefili ahwɛ. yɛma wo nua na wohwea na sɛ w'ani gye ho a na wafa nti yɛ nneɛma no deɛ